for to be a Robert Taacum, a prepare of Yassi and Saddle. Oh, the Emma Yakuma to him, Taacum could be free as a poor Babesia. What would you do, my process? What's a tin enough for A free nay, Ecosi 31st October. Lemfi say, Taacum promo, Yenny Mumu, Yeda Sujinamochi, I into so send this can be a bro $50, £50, €50. So, Lemfi so bet your 1% cashback. What Sunday and next can so Alberto account into the obey call Google Play Store, iOS, Neko download the Lemfi. And our first time I use promo code with Polino, POLEENO. Nekai say Lemfi there, you best surprise all the time. Now send this car Ecofia. Within minutes na edru ebusuafo enchen. Lemfi so betimi asend this car akọ ebusuafo enchen abra eni kwan say uloadu Lemfi wallet no. Ubetimi asend it straight from your bank na ode eko ebusuafo and I say adofo enchen. Into download the Lemfi, Nekai say Taacum promo no it dash ginem from now to 31st of October. 1% send this car lady di home. Umpewe na opede. All right, great people. How are Polino Multimedia? I'm the fresh boy, Papa J. And I was incident BSC for about 2-3 years ago. No, your mom Hawa and Seminole Aqua Coco see. Obeka police near a friend couple and a girlfriend Adwoa or Bonnie too. A doom some time ago. No, a Seminole na court. Court I didn't want some aqua by name. And a court assign fair as Seminole, Kumasi High Court, or Modi as Seminole Bibia, Aqua Bibia, was a Edda. So, who they see, or Canada, UK, USA, Germany, Portugal, Ireland, France, Italy, Spain, that's all send this card Ghana. Try so base to Lemfi, now they are sending this card at their Bushra for Ghana. Lemfi send over cashback. Promo code Daniel Polino, POLEENO. Send this here, now Lemfi, and so Emma cashback, Momo so, and it's a bank account. Send this here, and Bibian Koso Kama Pam, and Emma, and his both films on YouTube. Videos ne go ni bi na subscribe na share na bibia nkoso kama ene na court efre eye Adwoa ene eye police ni eye friend couple one Adwoa nya incident bia okobo ni tuo eku no be kaya some time ago a check kakra na ne efre asem no final judgment no ekoso ene ewo ye Kumasi High Court na de ekosi ya ne say ye di asem wie ye no na judge ne transi no se ade eye police na ye na ade bia eye mamofosem eye wudisem enti onko prison ninkwa na nyina enti ya sentence eye couple life imprisonment se onko nonko kunhye ewo eye prisoner no na Adwoa maame ne wofa ni nua na busua panyi omo nyina be pie court home no bi no omo kyese omo ni age papa judgment na aba no omo ni age papa na mom nanka de omo pen se sanka firing squad ewo ho pass arbedia enka etuo ten yenku eye couple emfiri eye asase na so life imprisonment na ye de amano no omo ni age pa se yamana life imprisonment na omo hwehwa no se nka on mass asase kura biom na mom prison hono akwa hye no kura mpo no prison hono hye no kura no ene aban de no omo so afi na omo ko consult na nanom omo ni abosom amotie nnua ni nsuo akwa kasa na omo so a try say omo beje eye couple ne nkwa afiri nsem abra oko life in prison nti omo de aban ade na kwhye no omo ni age all right na mo enwie peye ma omo se was tiase na aban ekobo no hoka ebeto aduane amana di ato nsu amana no na wasa adanya ne de omo so ne nananom be kasa na de wo so omo ye bia couple be free asase so bia no obetumi efri asase so busia panyi kasa ye Adwoa mame kasa ye mabra ni nua bema I am Big Joe enso kasa ye Adwoa ni nua bema Big Joe enso kasa nti bese yekọ na yenkoti abusuafo ne nsem kakra omo de atudwa na ye sentence eye couple life imprisonment the couple atua asum ni nyina ne se oba 10 years into court no ehuni mobo na oba 10 years na Adwoa mame so oba 10 years Adwoa ba enso so afi na wonya 3 years into 10 years ne 3 years hwan kwa na wosenka ye kana asem ko na kokodem wonkwa na nyina na se nyame boa na se next time no opie na se next time no ukohia ba bia onkotwituo enkoku obi di hia omo kyese wa monutuo ne baako senko botuo ne baako krapodia nka ha adwene obonutuo na hodo pii ama ne nua baako kyese tuo ne kwa no ode bi bɔ ne japadiem obi jagu ne japadiem a na otimi se eyare ho sempa nti yenko na yenko hwe abusua no ne nsema a omo so de tudwa concerning judgment a yede ama police ni a obɔ Adwoa tuo ewo eye Kumasi yenko tie nsema abusafo no eka
jump, blow, what's up for you? What I don't want to over blow, brutal. Would you care what? She was for what Jimmy, yes, I have yes, I have Yeah, want to marry. See, I would do couldn't be young Casapi, Nimu, the native. Quite for Subia, Robert Taacum, a brepa of Yasa and Sabu. Now, I can't the ban who was send and came Conama Webber. Oh, the enemy coming behind us at least in court to camp, and I don't have some cacrafa. And can buy a compensity, that's over for Quebec to say. Aqualano confirm me, and I now a car, say my dog court to be mechi, and my uncle. Enti ga court for Quebec so. Nanka won omofu tuobi ma Aqualano said the beya. Aqualano betibi enyina, obetibi afnya bia ko school ahwe no ho. Okay. And then obi hwe obi ba o. Omu se ebusua ho de ne papa ho. Nanso no se nka court for Quebec so ebofu tuobi to ho se Aqualano nyina. Ebia obebusa o. And then court no I can kwase. That obusa a dia asem na Aqualano obeka. Enti esanka aban for Quebec so. Nemo se ya make say se me say police for ati. Kwa bia so I will say, Omofa Quebec, compensate a police for us. So we try. Omotiba Numa Sama make a police form of the answer for Quebec or compensate. I quite a plan a car cinema, I mean, could be bonnet, and now my uncle came planning. A police for no Massadia. Nemo, so man, no Massadia. You been a lawyer, be also before Tony Dechi. Now, over Pierre, a 7 on a baby, a Colana Benya baby, and Tina. Oh, a sin you, you have a na judgment no abadie but obi hwe ye bi oni wakade asemi de won say yaka say woni Taacum atwempena abosom wotwe ene ba say o man iska bi so ba de oni ne ho abomaniska di madua ye say oni ne gyan no ene o ye so hene sika okay enti sika na on fama no na wan fama no say yaw ne mema ne ye na o ye na dwen say sadia obefa kwa bi so logo enti ye planting okay enti ne court to come and say o bi say tama o ye so on fa sika ma na wan fama enu nti na ma o hye say because the post for the say my Adwoa say I dey akobon tube akopɛ kura na ekobotimi kura ka say bia mene ne pepe ho kura no na e bia tu no kan but oda for mo nyina no na obonu tube dey say intentional eno ne ade o mo gira so titi yeah say jury for no 5 against 2 and the 5 against 2 there na omo me sure say o say dey bia kasa o ye say kwa bia so jury for na masanache one na why want you say baby omo makot one against 2 against enti aye ade anka say 7 or take 7 na atum aye 5 against 2 but don't mean say money be asasa ya ebetibi abuatia de ejuru for no eka the 5 against 2 they say at least enka aye say final squad krana ke itimi ba so man yin nafu enti o last resort aye bia life improvement enti edanya me ase era na ma se kwa bia so le omobo modern na o mama asem atwatia maye enkunim de na aba so awreko de kakra so a ade ba ku so a ma asem na ye de ni say at the end of the day no omo ma no opportunity say o bibi kan yes oho no de wansa dispute say enyo na ye tisi ade waje atu wase wonum no na opaye nyina ya acho nti owo ono so won ba to no wa hu ono so wesu enya say ye ni age say ye ni age wesu pa ama me kra no me ra ho because ono so we busia e bia de oye de e be share ni mu no beginning no we hu ni years am but and the final judge me say o bibi kan say onum no ho sorry to obi acho ti yenyina so so yemfanya efutu e ma yenyina ye ho yentoto ya namo yie yenhwe ye hu yie na ye ma Jesus ndi yenim kan wo ablabo gidi say na beboa yenyina yadamase amchire obi ye be ko last ono waje atum say onum no ho ti Ghana for obi afani kwa nchana say no Matthias ya man life imprisonment we okay life imprisonment after dey we say ko maton yem sana ko mato yem enwie peye say madwa no we say ya man life wo kwa kodidi say what ya say wo kwa maban ato amanedi so madwa wo
Ọjà akwadaa wɔ fie. Eti deɛ yɛ kan ne sɛ sɛ betumi a ka Ghana aban ne polisi fo mpanyinfo sɛ aban tu no de bedi nyame brasɛm saa no. Tinka akwadaa no so no. Ɔmo nka bibi fa akwadaa no deɛ ɔmo bɛyɛ akwadaa no. Ɔmo bɛyɛ akwadaa no ma Adwoa ba na wɔ gya no wɔ akyire. Ɔmo nka bibi fa akwadaa no. Ɛde amoa na ɔmo de bu akwadaa no. Ɛde bɛ mmoa ɛna ɔmo de bu ama Adwoa ba. Sɛ wɔ ho. Ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ bibi fa ho. Yɛbayɛ baako pɛ. Ma Adwoa be free mu na aka 3 months or 2 months na ne ba na nya 3 years. Sɛ wɔ ho. Nyame adom ɛyɛ ɔde abusiam ɛyɛ ɛbaasa no ne papa ɛbɛ maame abɛti no a ɔyɛ sɛ fɛni nti ɛyɛ akɔlaa no yɛ obi bi wɔ sɛ aban bi ɛba pa ɛbɛtumi ayɛ bibi afa no because lawyers no kora kan so ebi a right now ɛna onim the impact after 18 17 ɔbɛhu the impact aban bi enu aban no ontimi ya o sɛ de yɛ si aka case no dɛbɛbɛ ahụ sɛ aban bi ba otimi amnesty no yi nipa bi afi ɛnyɛ saa Taacum na wadi nyame brasɛm no ɛnyɛ saa Taacum a wadi nyame brasɛm no watimi ahwɛ nyame anim abɔ ba bɛsi sɛ awerɛhɔ na aba but ɛwɔ sɛ yɛsu ɛkyɛ sɛ awerɛhɔ na aba Taacum yɛde ne kɔtumi ma Adwoa wɔ hefa wasɛ yɛ adeɛ wakyɛ sɛ wasɛ yɛ adeɛ bebrebe sɛ wɔkɔ dɛm sɛ wɔkɔ ame ato aduane ama no adi sia wabɔ ne tuo mu akoma 6 watete ne nofo nyinaa atete n'ase a wankasa even wo do obɛ ma hye ɛhɔ nyinaa wo de etu abɔ ada ɛdeɛ bɔ ne nko ano ɔyɛ wo ɛdeɛ no wayɛ ɛdeɛ na ma Adwoa ɔyɛ wo ɛnu nti wo yɛ ne saa yɛ bɔ dam a yɛ de firi ada ne dam no wan fan firi na ofiti ya na ade si abɔnten ada na wo sɛ basa mami ansa na Taacum bɛ bɔ ɔba ne tu no di ka bɛ ka kyerɛ busuafo sɛ ɔba ne de ne kaa na me de Taacum mi menhu ne da sɛ ɔne ma Adwoa gyina hɔ da na menhu ne so ɔne ne te hɔ da mi menhu da menhu wɔ mo da nti wɔntimi afɛ bibi ana tu bi ni menhu ɔne ne da me de akwano yɛ me office akwano yɛ me office me de me pese obi ya bɛhwɛ ya de yi obi support ya bɛhwɛ ya de ya kasa yɛ bɛ ya de ya nhwɛ sɛ aban bi mɛboa ya no obi amɛboa ya kasa yɛ bɛhwɛ office yi nyi obi amoa akwano ha we ni de yɛ de on no dem yɛ nya na chi bi o case yɛ nso ha fire squad sanek yɛ pen yɛ nya bibia free police wo yɛ iska de onye bibia no a yakoma beto yɛ yɛm mɛma me office no beto no ana mɛma me nwana sa aba bibia ni wo nti di hia ne sɛ obi amfa no yɛ betima hwɛ yɛ office yɛ nyi obi amo a yɛ bɛyɛ bibia madwe ne di machi me ha yɛ nya obi amo a yɛ bɛhwɛ yɛ office no ai mpe obi a support yɛ bɛhwɛ office di hia ne sɛ ene akwa no yɛ gyegin like on free as prama yɛ ɛna ki hia sɛ go free as ɛna ki akoma beto yɛ yɛm go free as dan ki akoma beto yɛ yɛm ba abani sɛ ya ni nyina yɛ de aseda bɛ manyame aseda nyina yɛ nyame dia case no send a court is handle and a check akana muji court and chamami and chamami because maybe the case me make us a me complainant it's me case na me hu pa it's me nim de na ekọ na ebe nyina case is bebre oh e bia take 7 years yeah dey after na 3 years oh and na you chese uni panifo o mu nim case no di nkoma unse pressure bi fu baby e dey e ba se mun kan free ti nyame ne da na say abani say ti ni nyina ya seda ne de manyame ye office ne de yanka se be bibia ye hia obi a support na police ye mpe bibia free police for bibia no obeti mama yakoma to ye yem de mama yakoma to ye yem se Taacum ko be free ase ono so nko bi na akoba ne se onko live ye ntimi hye court se onye se maye yakoma to ye yem se ade ba ye ba Taacum no se nya na chidi wo prison o da de we debut say wo wie de aka yo ne aban ani so de yaye aka na nanom de aka sunsun mu de yenwie kura yenwie sa de bi twemo de gun se Taacum ili twegu so gun so sa ko se bi bone betu be na ko she no da bi yenwie de ne pe na judge no o ma ya ma no nananom de mo wie aban mo de aka mo ankasa aka ye nanamo de anyumre de o se ye twamoja ye de nanamo so de ko mo se nanamo se se abedi mo nsa wo if you no bo tu mo no ya we say you gunsa nananom enku na ofri nkunya fi ankasa
ebusuan be mu menim ba me se munche omo hwe mu no ebusuan ne ebusuan be yankasa twamoje ne gunu so saa kopim se no ona mo ekwade kokko wo wie mo huna na wo funi party biem wo wie so no se ko kana chikura se de me okan me ma me du fu yi ze owoba owoba na undi akwara be kunu no wuni so no owoba nti owoba nti no yes na kente so ana ye ma fa wuni ko owoba me de me se mesa ka biem se ye offer ase ne yanka se be support no ye nhwe se police for obi Ghana de ya be bibia ye ne pen se ta ku fu wiase mai na akoba ne se onko life ya se manya ye be ko wo se monitor na ha no control chairman ahano bebe no na say it aduma ya onu so prince ya aduma ya to ha ko hwese Taacum ha week no ahano week be ko twice a week say odidi kwa in madwane awud chairman ye monitor no nye say ya mo ya mo say owo mu da ko ba chan say Taacum ko prison no sana mo ewu de na kam ewu an kam mepra man ne say e ma ne nye hyew. Okay. E ma ne nye hyew. On brepa. So ma mi nwan to ofa mu no. Yes, say no ya wa rehu mo be de ne hwehwe ne say ye behunu say wo bone na odi ye no. Onya so akepia. Enyankopon adom. Enna na mama adom. Onya so akepia. Enti ya kan de ya ni. Ye be say be kasa be why. Mathematics say friend say. Yeah, friend. Mr. Kevin Boy. Mr. Kevin Boy. Yeah, Kevin Boy. Kevin Boy. Ase we akoda je nipa abre ya bre ko fie me nsani anate hwate pa na o mani bi ka se o mo mo kwa hwe akobusa se ne ho tse o prison ho o be kwa hwe ache ye be ko ye won adum ha na da bia be kasa se adum ha na prison police station wo dum ha na wo ye na enti ba bia so ye nim de ko so bia ha na wo ye court no e ba no na adum ha prison e ba na adum ha ye di tie papa ana o ko wusu ya ye and a Friday you call you and then you have my idea mamunyanya ye na ye ho na yanga samunyanya and then you have my idea Taacum dia di sie dia be bane and then Taacum dia di sie dia na ba Taacum be sie ne dwafo ba akopɛ I feel Victoria man. Oh, they say, and you have a year pa. A year 24/7. Why? It's a Taacum, dear Quasian Penny, Adrian, if you are ready to be a Taacum or Quadalacula Medeno, or Quania Medeno, or Quata Medeno. Taacum, Quasian Penny, Jimmy. Taacum away me. Taacum away me. Oh, dear, my blanca, my dragasa. My dry me bo. My dry Mrs. Tapeniba. My dry Mrs. Tapeniba. Aye. Lady Taacum, dear Jimmy. Taacum was young penny. Taacum away to Taacum. No problem. Quasia away Jimmy. Many are the father home for it, many better classes say, as I bet that from. Let me room say, because you are conquered dinner, and Miss Sweaty and Pie, but I am my life in prison. Taacum, we are seeing a mood that no one engine. It must. No, no, I get on. Okay, Musa, no one over. Yeah, bad Oniba. Taacum, I mean, the baby was pretty, what part or 10 or about 10 years. Life is business. I know enough for national Hey, I say,
About 10 years. Ono kasiasa no no. Ono ma do aba na ono de no okọ 3 years no. Eni de wa nwene akwala ne ho. O part ono ne ba ekọ 3 de wa nwene ne ho. And my boss, I am fat. That's a kind of a Taacum. Yamewaya, Naya, dear pa, you may say, we are saying, put the bonny, I would share more. You will say, my hand can I? Many